so na yenko yensem foforo mu na ne ekoso ewo kwa uhima na George mfu a otoso miensa ene aposifo entemo no adu ba bi foforo kra ama mentime ho ase ekoso wo na nanom atrankonwa entemo a Adom kase etwaso Kwa uhima na adwa jamfua ena wabekasa na anu aposifo ebekire no edene koye firi kwa wabena himfie ena ne honsem abededwa ya na anu dwada de na babi abefa bia kwa honsem enenemu na wa friends entwerefo nhia mu ya wa kirekire ne koso e oposi atraye ho ya honsem enie one ne driver no nka ne driver na ebefa car no so obewura ho ya afa ama no na o pie kwasi buadi ne nyon ne pie ye ana me say anto omo ya me fa man fa ma wom me say ni wo wom ti man fa ma wom so omo jojo car ne ties se bia na anadwo so ya betu o se ya mo bia betu ama yenyi ibedu ya mi ko efie no anya nketenkete ka ya timu no omo tu ka ni mu nyinara gu fam a chesement ase ye kodu ahimfie junction nso saa ene omo frek omo pani ama me mesi yo oba me se papa wadawroma so ni mu se na meti ahimfie ha me dansa fo awo ho se me ko abitifin akoye ade wo ho ti me hia fenka me bie pono no na makofa me safoa me nro so wo ho ekwan ni wosa o ma me nura wo nkofa duro no ennom enti ampa prosifo na mama nkofa me nuro me dansa fo aso o ma mama nkofa eno achi na nana kwasipoku minta otoso mienu enso de tudwa so manfo enkwa komanto wonyam firi se aban posi sadom hene ahyedbo se obayidu betumi bia ayenhwehwemu na asam no wapenpo masibere ye na nanom so ye be tron krata bebre de adi achi se o ma na hwehwemu nya ntem na se de ye nya nte ye se ye bubu prani na yasesa na ema bebre free on se na ye so cause se ase ye so kura wa se na kunti kan no ene ema ayira no ye beka se ho na afa na beji bi se eni na wotwe se na eru agi pia ka no ye yankasa so beta achire na wotwe mu no ne a ye hia no ye be bi se fini ho ye nsaka na fe ho na mo ebetu enya de a ye di ato se ye kotra dabi ye ntentra enti kwa adonten hene achemfo asiedu agema otoso miensa eno ode kokobopa mu odden wo mu a etachire ewo abene na ahimfie de ekoso wo ho no wonyina yie no nhwe ho yie emu nsem Adom kase etwaso Adonten hene ya owo kwa nanan matrankonya ya onukure ne saye abetifi hene achemfo asiedu agema ya otoso miensa ena wode kokobonsem ama wonmu a na anu wokọ abena himfie ekoye basabasa ye wo ho no na ode atudwa se ne anu wonum de ye wo hema ya wo ho ene dasebreku ama aboate otoso miensa no na enya papa kra warning ene ye de ma womu agbo won trim so mpese omu se kwa womu gu okwa animu ase ese yenya wonwa ye no be di ne nyonyo aban ene ya mampanyi ate ne se anipa bonifo bi apie kwa mam ha esese wo sori na wo boa yen na yetimi etu won so sa ade ewu ne se wo nam so efa aprosifo bi a wo so adwemoni wo won tirimu ede wo ka wo ho ema wo be di atutura asem na anhwe yi a na kwawu yeso ya pagya ye ho bi enam se yentumi tena ho ema da bia enko ne se ne ekọ no wasan de atudwa se na anu mfoni a nam apakese so a na kwawu hene dasebreku amoaboaten etefom ebobena no na eye wo yawo ene ohawo a wo komunti no de yesane momnye se bia na o kanche ana wo kantam agu bia so ateti bi ofamu ne yi bi ofamu no wo express ye e wona nkasa enipadua mu na moma menka nkire mo enti amamre amamre ne ahenie ema ho kwan